ya mama kwa ba de ba Nyansapo dwumadi so Nyansapo dwumadi ya na eguso yi enne ya ba ba beto ya ma me ba ko ha ye ko ne ntan ne na kototwe nkomo de nti a o hanom ma yes you na what say you nyame ado me ya frem esuan gobra konfo minie gobra bosonfo minie aha nti na mpacho nkudwani ani nsu a wokom makonwa me konfo ye okona nani oyekwo nani na esuan wokọ frem esuan kwawo me da wasa kopem axim me da wasa ankwa me da wasa kopem axim na konfo wo boase adanse boase bidiem shawo na konfo ene konfo me konfo ye friend na brand wi akoa ye wono no nana ye da wase se wa kire yemu ma de nti ye ba ye si ye si hima e wa ha nti na e ba yi obetimi a kire yemu kwan ya omofa so e si hima no de nti e ma omo si hima no obetimi a kire yemu kakra ne kwa sam se ne ma de omo si hima no ohima bia ye okurunum obo panyini okura hima ni mi no na nye kuropa no nim amamwo ni kurunum obia o ye ma no so panyini ohima ye ma no panyini emrema no so no ono ohene ohima o ye omano mu panyini no omano mu panyini ono ohima aha ono da no obo wo mu obame kuro na fa no do mapefra ekuro ohene ne hima ni mi no enwe kuropa maame we de esew dwumadie ne de nti a wo hanom dwumadie a mo nam so no wanti ni bankwa gye nti na mo hanom ye baba boa ewiasefo ma soromofia dwuma krama nya baabi ato ene sai ni ba ho dwuma ne ye agobra memimu no mutu gold agobra me da wasa ko bopum na dwumadie nam so ye ba hanom no aya eni bankwa ayaresa aduye nti ne ye wo hanom no no quarantine sane ya ewiase obia benya na so medwe obia benya fa hodie nti ne wo hanom no we de mesere kakra am se me ba ha me hwe dwumadi e koso na ma won sa konfo ha bebre obia ne nasa ma obetimi a kire mu kakra de nti e ma obia ne nasa nko no de dina ma bia ne nasa nko so no asuo bia ne nasa osuno asuo bia ne ni ochi osuno asuo bia ne nadwuma woye no osuno asuo bia ne tumi ne power kita no ma we de no kwa metie na me hwe kakra am se obia besi dwuma besa o de ne nsa to ne nsa yem so wo pacho wo yentimi hu obetimi a kire mu kakra yentina obia si dwuma o de nsa to ne nsa yem no o sra soro ne asase fi se enya enie ewa anopa no won ne wanwumire odura na dwa disiri so ache ahenfo kire ye obi de da bia chi edine wo sre soro ne fom ntino ma wo pacho no yo we de da wase ma ye bebisa kakra mpacho akomfa wa che kakra me akomfa me fa me yire no me wire won fie nkono sese me yire wo 54 avie aduonum 9 na me ware no ana akomfa wo ache kakra ma obetimi a kire ya de ba ako a akomfa we waya wa odwen ho ebro wa adwen ne wonti ase so ade a fa me yire ma ye masadamfo yare am wate apo twafo obi a wotwa masane yare am wate apo obi a wotwa obi a wobodam obi zo bonya wo ngoba mama wa woba ma ode na to me yire konfo nti ma ye ne efata ampa na we tese wa e bebre ma de nti ana ye beda wase ye du besia ye besa ba won che biem ne no abetwetwe nkomo ye da ase